ponse se wo de ba omia ba e te se ne watwa atachire ma atoto awe wonwi nam bia wo munya resource entu amonse san wo monsa onenya for fifi ave kwete aya twetwe for penny de ma NDC amanyuko wode krata free NDC akachi abade ensam ene wom Oswafo a wo hye adwadie ensemsem so wo de dwumadie sonko bi ahyehye so sede be ya eye Ghana adwadifo wo mkabom ko ema ewu mu no wo mbetimi abo wo machidom kolebu aban ya asabiase nipa bi wo a wo mu abaka hobro akatia ho nimfie be ne ho nie wono mefa aye nti emu be se ahasa ene aduonu woni aye amamre ne amane ape o nyina akorabe MTTD ejumekwa no awatoya emantamu from January ekwakosi November no wanu chiremu se akwanhia hudu esi ye wanom ade apie monten na akwanhia ensem krono a emu afutu akwama asenkafo se bronyai emu obi ankono nsa enkotena sti achi eba ne sa ye bekwa ama no ne na wa mo no ne nsemu no Mali Burkina ana Niger woni akambom esfrɛ eniema bi ensam a wo mo ka nyina no yade mo nchiremu ade bebre wo ensam no ahodo bebre ka we no mo ho ana nuan mo baasa bronya bre ya ye boabo ye ho akwawura mu no yatena se ade mo nchiremu bre wo memeden OBREMPONG na SOMPA FM kwaku ampoma mene ADWOA ASARE ABENA ADEPA Kofi Abusia yada se ye free samno ase afishiapa SOMPA kase ene yede esum wei na sede opani a wono wo hye ayahye ya wanom ebo eye amanebo anase nkitahodie wadan nkitahodie ene abafo kwantempon ho ensam so Minister Edema Communication and Digital Technology ewo mayim onanyafo Samuel Nat George oyenigo prampram na hyebedwani wabo mani a kire mu se womo a wanom asha cyber security ho sensam so ewa na kache ho ena afei national security ena Ghana Police Service for wanom miensa ena womka womutam esi ani setwe ekopie mu ewa dewenya na dewenya no ewa onu akasa ni mpesua so ni gomprampram ho wanom kire mu se womo akwache adehye bese aduanan enwotwe 48 na womo yakwache womo no de womo yenie womo tintintan fidie ni so wobi ho anuma wase wodi gold ho dwa na wadi godu atoto wa hrenhran de ya nanen de na ne ye enti wonso hia no awantintan fidie ni so a wo show interest pe no watwi wa faso na watwi wadi wobi so hwanu mu a wa yoba pa no ada ne ho so e bema na wadi deceive ade hye no wagi skafiri won nkyɛn de wa ye bema so sada na ebio nso wobi hwanu mu a wase wa ye online banking na wa hyase na wa advertise nkakra na manfo nso patronize ebe wiase ani atwi na di se so na wa hyase ani osu na wasesa nkofo a wonom akwakire wa mu nyina no dwuma se yia na omo tintintan fidie no so a wonom di obi so wonom a eba no romance scam a ene eda wonom abam pa na onanyamfo sam no te George Sebra wonom kwakire wo mo no awrahu sam ni anwanwasam ene sei wo mu nyina da nipa aduanan nwotwe no wo mu nyina Nigeria fo emu maako aduanan ensia 46 no wamo aye mema na ema mienu ene ka ho a ema wonom aye aduanan enwotwe na wasini ma waji wonom akachi bi aye laptops wamo je laptops maako aduonum enan 54 wamo ji mobile phones 39 afei dia friend Starlink internet device yi bi wamo ji bi maako nwotwe enu amusanso je MTN wanom eratas bio seden de ka ho a eno so boa ma wo mu dwumadi a wo mu di no internet no so no etimi koye wo mu so agi bi e wo na kachi kodi ayenka buburuja Instagram nso de ajai wanom agi afa te sade wo mu ankasa na create mu didi wo mu dwumanti na onanyafo sam no to George se enkwafo aduanan nwatwe ayensa so wo mu enya de se ye beja wo mu kra na de twa na wo kra ne se wo mu nyina Ghana ni ba ko kra ne honu ewom wo mu nyina ya foreigners Nigeriafo ene wo mabehya no wo mu di dwuma no na wose ye de wo mu begina mra no na emra no ni wo madi wose aso ye na menebuwa no nsu agusi se eguna ye di bronya yi wo mu ni da ho pa cyber security ni cyber crime ho fo nko no wanu ba chichi wo mu nyina mako enu ase ya de abutre ka kopie mu koto ise ayarmande ne de aka ka ho na wose
and chia shonko wasi I wish all merry digital Christmas wacho no brofo ene da hayi ento no nyafo sam not a judge say wane na hwe ye ho wane mo bia afishi yapa e wo abafo kwan so wasi nyankopon ya dom wa afi ebesimu ye besa te wane mo nka biemu a na ka chi de afiri waba yabon ne chiri e de asomo Wo ensefo from no asenka kubatan Ghana Private Road and Transport Union ya etwaniti awa efe no GPRTU wom de kokobo akwa ma asenkafo a womu etwi commercial cars ene emu taxi fo ka ho trotro ne kese pa wom na kokobo yi eko ede ama wom se de wom ankasa de mrahye wom nsemu a transport fares ne de wom pe en wom gie sebia wo freedom e konkran ya anka normal no wo moji 7 cities no ana 7 cities 50 pesos no 10 Ghana cities na se wo moji baabi a yaje 8 Ghana cities no wo moji 10 se ade 10 cities na bi se no one flat rate a asenkafo no wo ma adwene se wo mo ebeje emfa ho ani baabi a wo besi eno na empanifu da GPRTU for ede ka kire wo mo se womo ntiatia break pa no womo nyina yesansa saade no a womo ye no eyade se etiamra owura abasi moro na ye kasamafo ede ma ekuo no na wo kire mu se sebe omenya yetimi mra na ye de adwuma se ye besesa transport fares mu a ida se ye betum ana se ye beteso ena se womo tuo na mo bi yete sa no a ya na womo de nkrata aba bontin officially ekyerɛkyerɛ amount ne percentage a womo de ato entumu no so anasa womo te so enti se hyenkani bi eje wankasa sika bi a ensem fata wo passenger ni no wo ho kwan se wo beka kire driver ni na mate ni se wuntua se sika no se wakaso no ba be girigidi waka ni mo ne police station bi e ben wo betimi akọ na wakọ report wo mo e de ama mo se de be ya wo betimi akire wo mo na wo mahwe se emra ene sa nkrofo no nyina ebedi. I've never that 15% reduction which came up in May. We have never changed the lorry fares. So if anybody his own decides to increase the lorry fare, he is doing something contrary to the law of the land. And this is the work of law enforcing agencies. Why should I support you to cheat? My ruling is to talk to the media, tell them this thing is bad. It is secondly also up to the person to resist from paying more than what they are supposed to. From Accra, you are coming to Achimata or La vehicle comes, says circle. You know definitely that you are not going to circle. Why should you join that vehicle? Immediately you get to circle, you are in the vehicle. Then the driver has the mate. And the mate will say, oh, hello, wallow La Paz. Then before you get out of the vehicle, they have started La Paz. Meanwhile, you know you're also going to La Paz. So you won't even get off from the vehicle. You have to pay again. Enti ni asenkafo no ye wo krom ha ne de owura basi moro kire se eyade bi e ha dwene ye pa enu nti no wo de sa nhihye ya ba se a passenger fo no so wo mo wo tumi se driver ni bi ye bibi sa no a obetimi atea no opekura sa sika na awoje ne entua tua no ma fa na so krom ha wo mo ane wo mo tika ni mu no kura ba madam ntua si ana officer wuntua 10 no asi fom na ya ye betua ne yenko nti sa de ne de se akwakwa ye bibi ye wo ho nipa ye te ne nkan ayo owura basi moro wo no ne kasa ema GPRTU eba ne sa na che se driver fo no wo mo ne a passenger fo ne ngri nanso ni obetimi aka kakra de ama wo no eye DVLA fo wo mo so ka bie wo mu na no wo no ye se wo mo eye ni wo betumi bia na wo mo de new driving license foforo ade aba we kra de number plate foforo mpo eno wo mo keka ba mu no wo mo de aba sane ye be ya wo be hwe obi ka na ya tworo ho 2023 wo be hwe ne ya tworo 2017 ebi okra bi ezi ni aka ne zet no ebi ya why kra de wo de ma passenger kra ya no ampeso obefo na no ye 2025 mu yi wobi hu 2024 ka akra wo senya de a wo beforo esan se wanya afefoforo de eno na mpani ya sane ya sade no wo mu twam kra na wo mu twam yi na ho fesi benkum fesi nifa fesi benkum fesi nifa wo mu atutu ne sane abasa kra ma akwa Ghana mra se ojafia wo mu so kra no wo ma ye no betumi bi ade afa ho nanso wono mu kire se ni anu wo mo pe no airline no na ye mienu e ba ko e ka ya na eso mo ye ho adwuma no mra se bedwam wo ma ntimi anya ho adwuma anwie ene wo no so de ye nti sabre ya me ne okasa enya de se wono mu new drivers plate no a wo mo de ba no enya de be ye adwuma sane wo mo hye no no na pani a wono ye director for drivers training testing and licensing DVLA ho ye friend no opani kafui semevo wono na wone na oponchicheku ebo nkomo a
what is me to him? An opinion frame on say say from the 2nd of January 2026. That numbers may be new one. In the process, meaning say or say you have 2 laws parliament there. I mean, unfortunately, no Baku got through Baku Anthony and Sana parliament. Sorry, the uncle to know LI 21.8 and no sumuna near my this is our license place also. And I will be to parliament anyone. He will say and say trying to move back 3rd week of January. That's on the year my the share one my baba. Senior Omama talkers, some person will register council and as a mom person will kind my parliament about back when I say there were DP stickers. I cast a free port back at the DP no carry. DP nanka 14 days and I want DV no a year. It is Director of Drivers Training, Testing and Licensing. Our Driver Vehicle and Licensing Authority, DVLA, one makachi. Yera Kafri, some of all. One on your tin, one and another point to ku, and a boss uncle. Ebusia ena no twadano awrehosem bi esi ya na ebru pensen enam soma adihye bi a wonom ewo atwema menhia ye wo atwema ngwabiaja South Mesin wasantemantamu wamode ntoma ebo won yam ya sabram no kasa ebusia na ni dakoto mo jamu de denden ni nyina ne se ahomache de suom ena wo mu kyeremu se eja eto efie bi a no ewo atwema menhia empotam hon mo nam so ema ebusia makomaku nsia woti nananom esiedo na ebra empanifo a wanum ye adwuma awodum jadwumaku eno no ho atwema ngwabiaja South Mesin ekoye no wa mu hwehwe mu a wa mu ne nadmo atorenchema boafo adwumaku wa mu na koye wa mu hwehwe mu na kyese enipa nsia no akwada bayiwa baako wo mu ono wo mfinhia no enson afei enipa mienu wo mu a wo mu wo mfinhia no edunkono wa wo mu kyeremu kurasa afei kura no mo wi SHS ya one matter university forms you be kura abam ya mam omo message say congratulations ya ni so omo di kwei afei so enipa mienu bi a wanom so eka ho a baako mfinhia no be se aduonu enum 25 na baako so ono so ka ho e ma wo mo ye nsia no wono so e wo mfinhia aduasa enum 35 na 3 months old baby ngenge wono so ka ho bi ena busuansia wadum nyina da condemn to grabu eja no ehye wanum ema sabram no kasai yede wo akogo amukrabia na opani a wono ye panikase ya woda dum judgment ni fe no ewo atwema wa beja South Mesin eye CFO2 James Akowua wakasai ese yenhye yeja ho yie se empo no wu firifie na se enkane adum a wase dundum bibia wo pragu tutufagu wo na kwa wo da dundum bibia ansa na ebia wo bepie no hunu se waye wachi kama no wako wo da sada fonso ya ye disi charge ni eja hoda no wo senye wo yusu eye gas inframeja bia wase fa cylinder no fasi petem na ebia wankasa dia wudi no aduane no eno enhye dan nim na aboa amaja hyehye hyerenhye yansesei ema ne homene so no wankasa wo bo ho ban yie na nyakopon so abo ho ban bi ninsamni. When you are sick, there is fire outbreak. The smoke toxic weakens you. That when it weakens you, you cannot just wake up. So more or less, you are dead before the fire of the smoke alone. So please, let individual buy these smoke detectors and install them to help. We should also buy firefighting equipment, the fire extinguisher. Not only do we buy them, but we should also know how to use the wall. When fire is being restored, it comes with some sort of usually when it for we advise this very much in general, not this season, a time. There is fire light out. Please unplug whatever you are using. Unplug them. Chief Fire Officer 2 CFO2 James Akowua atwema wa biaja South Mesin wasantemantam ho no odi nkoi ene ode amaniboyi ato sompa yanim ya yadane akire ede amawoi Empenifo eda Wildlife Division ano ewo Forestry Commissioner soye ho ene wo mode atu dwase wo monsa ka enuoma hodo binimu a eye bonsu akese ya womgugu yepo ahodo mu no wo montaban na wohu ana ayese aeroplane no aha enubi wo mahunu bi ewo honom a ene eye dried shark fins 3967 makomako ya sawudi gina scale so a 488 kilograms na sanyema we nyina no Swiss Port Cargo Center ewo kotokawe mshenjina bia eho ne yekohu sanyema yi na oba ye Facebook page no so ampacho wo a wonhunu shark fin da no emfonyine ne da ho we ye de awo ya seda hatama na wo ene wo mode agu afie wura soami bi
ana Ghana must go bag no ene ye boto beye edumiensa ene wo ma pack shark fins no agumu a obi ani bebia no wo de kɔ na wo mo kirem se saa ne ma no woton wa betimi asom be 300,000 kɔ $400,000 na Mauritania ene wo man a wo mo boaboa saa ne ma no senka wo mo de kɔ nanso asase no yese ye ka kire kotokafo se ene ma na egu afie wura so aminum no eye empata dried fish te se bia enam a ye de ye nkwan saa no wo mo ka sa wo mo de tu kwan ena onim se ukopie mu ewo amanone anase ye airport ahodo no asabe enye bibia na betimi de afiri Ghana akɔhɔ ena enye bibia ne de firi hɔ ba ena niema ne bi wɔ hɔ nom so a ye wo limit ena ye wo mmra ne nkrata esese wo ye de bata ho ansa na wetimi de saa niema no atwa airport ni mu aba oman ni mu enti saa permit ni nyina ne saa niema no enya de se wo mokɔ GBA ene wo de saa shark fence no ekɔ Mauritania hɔ enti forestry commissioner tenaye no veterinary service department wo mu hunu ye pɛ ene wo mu tia mpanifo na so se wo be hyepenie ma bi eti sei akwamonone na enya de se asoye no wo mu nim ho hye hɔ a ene wo mu kɔsesa asa ne ma no nyina wo mu kyere nipa binum wo mu ye kasai ye de saa nipa kro no akoma airport police station for say wonko boa ema hwehwemu entimi nkonkan na fe kwadu bi nso wo hono mu a wo de abɔ nipa no enti shark fence no eno na eda ye Facebook page no eso no na yenwura mu ewo amanyose mu kakra se obeyi obi ayi mosu de ene asa de no ugyae a nyankopon wo behira wo pa uyidi na hinkura no a emfa no ho sansa na ni abre eno na onumnyamfo doctor Brian ye champon abetifi mirache bedwani wo ka bie yi wo kire se enanu wo wana wo hu se wo mu adi ntwo se poto faka wo mu ko MPP fo asem na wo kan yo wo mu ko abato so 2024 no chese ne ebi nsi bi da Ghana amanyosem mu ebi na to won san se candidate no amde ne ko ye no oton na ye nto enu amde na kosi apampan so enu wesi ona nwansena gbo no ho saa na obi emu san se na enam ikura ne bo ye se ana se aduane mpo ye to ana ye nton eno wane nsanchurafo abɔ nkomo bi onura eno wo kyese hwe se NPP fo pese wo mo hotiri tumi a nya ba omia sansa Dr. Mahmoud ba omia no wano aise abrewa wuo na de abrewa di ade ba bia ate no ho na ate 2024 ye besi usu anke hye wo ma won beto ama na nkwan to ma no ena se de odi ncho faka wo ma yimu no ebi nsi de no kire se ne honya Ghana fo ko no ba ku sei eno nti wo ka de a kire NPP fo wo mo hwe no ma nto aba na mfa ma Dr. Mahmoud Baumia nya sa no mo to ma ne se kim won bet no position papa Dr. Baumia had 4.8 million. President Mahama had 6.3 million, 2 or 3 million or so. Put together, about 10.1 million. 11.1 million. Our presidential candidate alone got 350,000 less than a parliamentary candidate, 3% of the vote. So it tells you that there was a candidate problem. And no natural say candidate no ade ne koye no. Nipa ade Frank an ma no. Frank an kro je moto twene no akogina ho. Wanya ho adwuma, wano problem wane ho. Mama mfa Frank an nsan mfa ma ne bio. Wei aye Dr. Brian ya champon abetifi mrase bedwani. Na woguso kasa no eno ose manfo na no wonkote se efrankrofo bi Global Info Analytics. Won so ma ye pool. Se pool no se swimming pool, se de pool, wagene ho awonte ase. Se wano wabere. Wo se won beto aba no 31st January ebewie no. Na se na wadi atitimu no. E chen kuri. Results, you see the results that come January 31st, 2026. I'm going to win big. What is important is that I'm in now. Those are people making pedestrian comments. I'm in to win the elections. Asam no, esi asempetia. Eno no one kind of simple. Edi atu wono. Enkunimdie wo nafa. Waso ye diania enkunim no webedi. Kane soafo ado hwe aworokwacha so. Abetifi mrase bedwani orinyamfo Dr. Brian ya champon ne yati yi Ebusia ya de kasia ni remo awo NDC chinye amanyoko wanu akache emefa miamia engen wanom na de krata abai no pani a wono wotwetro edema amanyoko no eyo no nyamfo fififi ave kwete wose krata yi efri NDC National Democratic Congress wanom wishi Ghana fo nyina afishia pa wose bronya eye festive season bia yade kai Yesu Kristo na woda etile Kristofo ya wanum gi Yesu di no
wanom ene celebrate na wase dia beboa ama bronya no aye akono eye etu ho ache se utu ho ache na bronya watumi acha de wase bronya yi say no sacrifices ewom ya wase wutimi sacrifice bie afin so se wankasa no wudi bronya no wasumdue mu egina wo so na wase yebetumi adi bronya no ama bronya no ayeda ndisi amanyoko ne ka kire Ghana fose ni nyina egina yen so entini yendi ni yie wase abra Ghana mampanini His Excellency Yewra John Dramani Mahama eya na dwi so obesan so aba second term chapter 2 no Ghana for moje ne babamba na mote na se ato de mano wase enche bia na so said ya one more transform on my Ghana econo na ekoyie wase economy no se niam de da kwamu kakran ebie nso sa ye bie yapono mu ato ho ama empanimfo a wo mu free amanone amafo ama so aba investments e wo my Ghana mu ni nyina no egusu a ekoso onanyamfo fifi ave kwete sei ndc amanyokuo no ani empanimfo a wanum bu o man nyina ese wanum beye de umbetimi bia ese wo betumi ade Ghana akobo hyasa asoso said ya wanum manifestos yahodo a wanum eka wo campaign messages na mo no wanum ade tu dwa no wase emabunu monhwa mo hu yie nyankopon ya adum abronya yimo ma nkwaye ya niema basa sanse Ponsi adwuma kuo no afei National Security Services no ya timpanimfo agumantene a sabio ukodi freni masem a yabeso pachi wanhwe ya bronya no woni nwie na wakodi di aka ewo polsifo akache wase nyankopon aya domo a de ebesi akire bia bronya ebewie ye bewura new year mu no wanum wa ahomegye mu de na so wamuguso a wamodwene Ghana de hye ho na de beboa ama Ghana atimi atumpon wano na ndisi amanyuko no wanum eye wamuso mu Ghana fo nyina peaceful Christmas and a prosperous new year nyakopon hyira mo wi nkokwa na anu mawi ni ye mo aka nyanka afa awisia ani akonafo sompafo ye bi modem tam na si won de ani se twe na moye ama ye fe krata yi wapani osan ye ayo nyanyafo fifi ave kwete wayamra hye badwani pen ewo Ketu South woso wa Ketu South fo nyina so afishia pa Ghana fo nyina wa mama afishia pa ndisi amanyuku wano ne twetwerefo panini a wo ndisi amanyuku mu trama wonom ena ne nsahye krata yase yadane achidi asom Oswafo ya wo hye adwadie ensemsem so Elizabeth Ofusu ejare ena wetu na monsronko sede ebeya Ghana Union of Traders Association eye dwerefo nkabom koguta ye wo mai emu ema ye we kuo ni mu no wo betimi abo mo chidom na wo aboa wo sede ebeya dwuma a wo ye no ebetimi akonkanti wo den srahwe sonko ekopie mu e wo National Women's Wing no wo atenaye na Madam Pearl Poku wo no na National Coordinator Emma Guta Women's Wing no fa sa kwanya no so etrechre ni so ade hunu nema bia wo hwe nim se aban ebetimi ayama wo afia ye ba besimu really first time yenya women's traders sida ba ye time de yetimi enya oba wo ye trade minister a wo da ma no ntie ma no so ya ni age at least wo oba wo da trade minister no a ye kasa otie so wo ye ti na odwure ho ka senate so no asi fom na woni ye nyina be kasa so busa ye sabi dollar no kra aba fom no kra ni tie kase wo hwe se de yatete no maso si atete no maso ya tete so na o sa busa ye no ma ehia ye ya o sa busa no ma ehia ye na wo hwe no mo ye ma ye na ahoho a so wo da ya no na yimpo wanya timampo se wo si dwom ene ye nyina wo free no comfort zone abadwom no ne nyina abetena no ne nyina bedi bronya ne ne na wo ba hwehwe ye mpom no ma ehia ye no mo betia ye ama ye eno so no eye ahoho Madam Pearl Poku oye National Coordinator Emma ye woguta emu ene yete ne nkane no achi churchofo panyini Emma National Women's Wing no guta hono a owura yere gift na nafia no wono so efasa akwanya no so kyerɛkyerɛ adwadie mu ohaw ene niema bi a enkoyi a eno nso wo mugidi se aban eba mu a ebetimi aboa bojo dia ye du Ghana ha munina munim se de bia meka se bojo Ghana for dia fotobeton retail Ghana for nko adia yeni obi anya retail wo gom a Ghana for no je market na boso omo ma ye ho ntoye ye ntaso mo ni anya adwuma ye se omo ma supply omo factories ni fotobeton omo wholesale no mo ni meto baako se bojo fotobeton ye nu omo nche anu kwari ye shaban se omo modian se nesie
Sa China for no one go market ni mu. Uton one beton one. Uton two beton two yan pa wo market ni. Yes say, emrani say, for beton. Boja retail Ghana for dia. Gifty na fiano enono wotrotro guta National Women's Wing. Ne krakra emu oswafo ya wode na probo no ekopi mu ewo ho. Honorable Elizabeth Ofusuejare wono so edisi etu. Na me be pese dwodifo mo ye ba no ne papam eye nyina excellency John Dramani Mahama benkonofo a edwadifo ehuhia no opumu no odomu no onim se madaroma na economy na ekoda nim kama saa no wasoma me se memra na me mama mu nyina afihyiapa na me mfa nhira asem mmra mu na me nsa mehwese amamu na obunu a economy na kama no ubadwoma uhu ana na me ba ye mankasa kra ma fa mama ne amakra ena guta president chair me say ye ranada roma ena sidi ne ho edin na ho odinti ena obi atiri kofa ne omaba beton na ho odinti ena oba buso ena sidi a ho odinti wo to ade a enya dindin biom obi atimi nya bito. Elizabeth Ofusu Ejare eyeswafo hwedwedie ensem so ne nini ekotie na maneboyi yensenchweni na opon chichiku ene de bai ene ye ba wura mu wansan fufuro na akopie mu ewo New Jaben South mensinu mu apue mantamu a eho ena kwabena nyako wachocho de abra yen no wotre se womukọ General Assembly meeting na wonu kọ ye no BC yan kwada ikọtro yakoya atwedebo ewo assembly ho we de tu benkum na we de atu nifa meka ye number 12 eno ena ho asem ababedru hai na we de tu benkum na we de atu nifa BC yan kwada akọtro ya ho mafeli wom kodu assembly ho na da ne twedebo yentie ne yakọ so assembly ho ne kakra Yes, 100% of from the public school. We presented 2,122. And out of 2,122, 95% of them were able to go to secondary school. DEC result, we cannot say a child has failed. 100 students wrote the exams and all of them were placed. Fine. But let's look at the quality of the passes. Not the quantity. We are not talking about qualitative, we are talking about quantitative. And why this time around is standard grading system. But director, if you get to be, you get to show. No, let me Director, are you aware that things didn't go well? And tell us what made it not to be done. And then we just accept it. Unless you want to tell me that this was what you as director of education was expecting. But I'm sure you were not expecting that. So let's accept it and then move on. See how best we can come up with some incentives for all. Yeah, that will give our children the level that we also. Enti abusia we ye ni esi ye wo New Jaben South. We di tu benkum na we di atu nifa. We di tu benkum na we di atu nifa. Nkoda akotro BC na wan ya feli. Na mu mpani ye wa assembly e na ada ne ho atwedebo. Ya wo mo ba atwede eno na kwabena nyako wo chocho ne nyina kama ena wo de ma na yen ni nyina mu no end point say santokwa we say ye nku bio esan say yade wo ho a entokwa empa wi aseda eno nti ye yi yade nyina de free wo boni na afu oni kiremu e wo kronoma bo hia wo butu ho enkra ha ya so share signboard fa yade nyina akọ onga ma aduan na ya de ntia na amanfo gina wo ntenten so wo mo se wo mo ntena se kra ye news na amanfo de na mo yi yahi sanse ya de onga ene ya de ache nam no eya ba mo de na pebito ensu a ya be nom ne ne e de kro nyina ya kasa na kira mineral water na emom wo wanu mu ato a wontimi ne di no tumirika se ya nka achi sumano mo nkwape time heba mixture ne bi ntomra wo unum wie ya wanu ebete kama na wadidi nyame ya aduma 1st January ba bi asompa ye nkura bata wo bia no wo yo ba kunani a bowura ho na kwaje wa chede ne ya de du mu bro nyabre no eno so eno no wanu mada wurumenti ye dane ye ho anibota tane me yensape ye ba kase ne ye to aso to me chenya oba eni beche mu ana dio bedachi nanso ubetumi aboana manenya pomodin free ne mofrase Janvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni fosweni chopa
Mawobano apomudi wini mofrase. Yamvita gumodo bebre. Yamvita, a delicious way to grow. FDA aji ejedi yunkratoya. TV Emma Akatuapa. No kure Emma Akatuapa nene akatua amanfo agi ne fia ha no. Nya akatua kuma esansa ye somsompa. Yemfa nsam ne nkɔwie ɛwɔ amanone. Na okupie mu a Mali, Burkina ne Niger ho nyina wɔn ayeku wɔ hɔ. Ɛno sojafo asodafo na edi ɔman ne so. Ɛno ne mu mpani aka ɔmo ho abɔ mu sɛ wɔn mo ye ne wɔn betumi bia aboa ama sani na anu ekwo waso beti ese ayi o mafrim obehwe yesi we ayi we afrim enu nti we ni we ni dwa afi kra de om se Russia fo ena ni we mu di dwa enu nti wo mo sa man miensa no wo mo ka ho abom na fe nipa bi a e won chenchen ya won be se o we mu de ayi o mafrim we mu de ase ayi mosu ni ayi pamu bi beba mu no so wo mo ka ho bom ntam a e betimi abo mo wo ntam dwadie no etimi akoyie pa enu nti Burkina mampani aya fa ne se Captain Ibrahim Traore wagina mu den ya wano ena dwumadie nyina no wadi mu kese pa en wo frefre ni nuanom aka nyina se wo mu nyina mra na afi wo mu ka omhombom na wo mu a empe wo mu ye no wo mu nya saa de we na asodafo a wo ho no wo mu nya ne kama na mfa nso wo mu nyina ni wo we so ne yegyina na yade du mienu kase no yade ni nyina asie eye kase no a endpoint homeopathy clinic so asene na afei onga enso bo ne chidom kama ma enema nyina akonkan na kasa natural mineral water enso ma yensu papa nom ye bra na ye homfa yenso de ho na afei agi time heba mixture ni bi na nom na bibia nkoyi emfama na afei sompa acha de no fa ho shem kama pa no won madawroma ene ye de kase yi ebre wo ye twa ya ho sompa 106.5 FM so e won kran ha sompa 93.1 wano nso agibi ewa asante mantambo ayiko 100.9 when ye twa ye ho wo ho no wo mo so gine kama adamfo pa radio wo France ahenkro Paris no mu sompa 101.1 ewa takwa 103.3 wano nso watakura de na 106.1 watachiman 98.9 ewo sunyane 90.7 won kranza 101.3 wano nso wodoma na fe kingdom 106.1 enso ewa mankesim afa kanehia ban radio wano nso kanehia ya waje agum udi ko da na so hwe bia sompa FM yegina no eno ye bia radio fo ni nyina wo no ye ne age Captain Amband no ye kwa na kama pa Facebook ne TikTok no ya sompa 106.5 FM Accra ena YouTube ne sompa FM live www.sompaonline.com so ensemi dodo na gu ho a ubetimi akokenkan bie enuanom ne ye miensa obrempon na kwaku ampoma meni amanum ADWOA ASARE ABENA Abena Bedu Adepa Kofi Merry Christmas.